no onti nanim nkyerem no nhyiram Awurade ma ne dom nyɛ kɛse wɔ mo so no ɔmfa fidie so ɛmfa nkwagye ne awerɛkyekye emre wiase nipa nyinaa wagya ɔba ne wɔn kronkron din mu. Obiadofo a wotie me onipa asetena mu nsɛm ɛdɔɔso ebi yɛ nigye na ebi ɛyɛ awerɛho nea ɛyɛ nigye no yɛkae de nanso ne nkae ne yɛ kakra bi na nea ɛyɛ awerɛho no ɛne yɛntena kyɛ na ɛtɔda bi a ɛdi nya ɛma nneɔma yɛhwɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ no mpo ne yɛntumi nyɛ ne saa yɛ mu no ɛna Ɔkoman radio 97.1 ɛde dwumadi a yɛato din Anidaso Bere ɛde rebrɛw fi Joda kosi fida anɔpa biara fi nonum ɛkosi mmra nonum abɔ apawo sima aduonum yɛn a yɛbɛdi saa dwumadi mu kyia me ɛne me ɔsɔfo John Quarshie me ne me nua ɔsɔfo Nathaniel Kingsley Entsie bɛsrɛ sɛ yɛaso ne te saa dwumadi na Onyankopɔn nam so ɛbɛma hɔ yɛ nkonimdifo Onyankopɔn nhyira wo amen. Kosuana kosu Onyami be Kosuana kosu E Quarshie ni paneshe Nanzara chiche di efinyame nchen Jedi ensu ni keti kwan Ni nani nyami asem Tusufa utu ni pasuwe Onipa mo ansu ya rikitwe bi Nansu ya ti kwa mudiye Anidaso Bere. Tibiane kutimisa Nkuni masha sudia sonentu wasye Enti onyami be Eya she uhode Efise obira yonku Nuntifa Yesu yonku Power Quarshie ho wasa no ano be you Kosuana kosu Onyami be yeah tinkwami Anidaso nyansae Kosuana kosu Onyami be yeah tinkwami Anidaso omobia Kosuana kosu And he said to her, say now what you know about this woman. 2 Kings chapter 4:13. And he said to him, say now to her, see, you have taken all this trouble for us. What is to be done for you? Would you have a word spoken on your behalf to the king or to the commander of the army? She answered, I dwell among my own people. And apparently so ye the radia se say erade de na domadom yen na erade nam ne humobo so wakra yen yema wakwaba eba 97.1 Ɔkoman radio Anidaso Bere anɔpɛyi midweek prayer session ɛna menewo yegusu eritie Awurade yɛn adom na ɔma n'adom ɛnɔɔso ma yɛn na ɔmani tumi yɛ kɛse frɛ wo nua na frɛ ɔdɔfo na frɛ ɔyɔnko na yɛn nyinaa yɛmmɔ siesie yɛn ho na yɛmmɔ mpae anɔpɛyi ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Savior, precious Redeemer and friend, who would have thought that a lamb could rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. Ogosoritie Anidaso Bere midweek prayer session. No pay ye babe bompai, ye babe tafrumpai, ye babe mumpai, ye babe srampai, ye beshempai. Bible say it trase nipa bompai da womre. Luke chapter 18:1. 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 say, men, and all, we must pray without ceasing. Pray without ceasing. Pray without ceasing. The same Thessalonians, or 1 Thessalonians, so no say, na adi nyinaa mu no ye mompai, ye mo empire. It trust ye bompai. Beloved in the Lord, we are going to pray. We need to pray. We ought to pray. We must pray.
certain things must be communicated on the altar of prayer. Certain things must of necessity be argued on the level of prayer. Anopei onyame honhom kronkron o mesha wo ma baby a wo bia anopei onyame ma na hode mra wo so. Bible say na Yesu Kristo anadwumu ni nyina na obompai. Anopei erade nka ye ho wasori a na ye ma kwa ba eba 97.1 Okuman radio na ye kira wo sesisi ho na enche ye rampa bomu ye ma ye ho be ye sima enum bi ye rampa bomu sisi abo 8:05 and then 6th of July 2022 ukuda no pay yemfa ye ho share erade nsa na erade ye no kwafo na minu nyina ye mompai sisi ho enche ye be ra empire bomu. Den na echo mene wadwene den na yehwe kwan den na yesusu ho na yepese erade boye ebia mpo America sei na dwe da ebia wo swen no wadwuma ye orchestra ne da ebia wo swen no aboto ama waboto da ebia wo swen no ano pay ama hu ano eye wo se na niama bekode ni ano pay entini yaba enunti ene yaba oduma engwe enim enunti na no pay yaba se ye no ba be bompai baby a unam bia do free aton 97.1 nia ye kan se onyankopon onhyira onyankopon man senkyereni edi empire bo achi no anopai so oma wunye nia wo befre a ode won senkyereni ene wa dance di hu ensem beba onyame onka ho baby a wo bia ye kai wo se onyankopon oye empire botiefo oye empire botiefo na se ye bompai a otie yenda anopai memma bibi enhye wo so menhye wo ho akonfo menu maduru bi wu ye bebo mpai onyame otie den na akoso eya ware mu nsem eya adwuma mu nsem eya sikasem eya ahoden apomuden den senior tibi abusua mu nsem akasakasa bron no so den na ekoso ni na mu no onyame so twedi ampon oye kese yesisi ye ho enti ne kese our father yen nyankopon yen agya na esan so yen father enti ye kono ho a agya no besiesi nyama nyina na asubie enka ho na ye nyina ye bekoso aka ne mani ye akire anopai. Say, who would have thought that a lamb could rescue the souls of men? Oh, you rescue the souls of men. You are the one, say, you are the one that we praise. You are the one we adore. You give the healing and grace. Our hearts always hunger for. Our hearts always hunger for. Hallelujah. Come on. Say, Counselor, Counselor, Comforter, Keeper. Spirit we long to embrace. You offer home when our hearts have hopelessly lost our way. Oh, we hopelessly lost our way. So you are the one that we praise. You are the one we adore. Anopai empire aye bo butani say, oh Lord, let me know your will. Erade mami hu wo pe. Erade mami hu wo pe. Erade mami hu wo pe. Ebia uri bisa wo ho asembi. You have come to the crossroad. What do baby a unhu se memfa benkum memfa nifa. What do baby unhu se mensang machi ana mentu akwantu no so. Crossroad. Erade mami hu wo pe. Mami hu wa kwan. Ye bompaya erade kire yen kwan ye bompaya o kire yen baby a yemfa
na o se so wusi mpo Awurade kyerɛ no kwan a na mene wa ye pese ye hu na kwan Awurade bɛma ye hu na kwan Isaiah 55:8-10 ni se enye na kwan ne ya kwan na osoro kronsen asase saa na Awurade akwan kronsen ya kwan na mmomemra no pɛ yɛre brɛ ye ho ase na ya bompae saa Isaiah 55 na the first verse ni se mumra na yenwini mumra come let us reason together na ebusuafo minne wo Anidaso Awurade mu se ebre ti se mu yewura mpa bom a Awurade edi nkonim ema yen odi nkonim ema yen nti anope ye bebɔ mpa oh Lord let your will be done and let your will be done let me know your will oh Lord let me know your will let me know your will help me to know your will strengthen me to know your will Awurade ma ye hu ne pɛ o ma ye hu ne pɛ anamon na wuri tu no Awurade ma wo hu ne pɛ na Awurade mo a na watumi hu ne pɛ na watumi edi so anope enti enche kra ye dia seda kese ebifi mpabɔ na se na wada Awurade ase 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 eno na enche ye ba beye abusuafo baabi a wo bia Onyankopɔn ani adi ni ye na no pay ye mfa na ase da ni baabi a wo bia Awurade adom ye bebre intano pay ye dem paibɔ eni asida beko Awurade anim me pese wo di asida kese asida opɛ mu ema Awurade ewo na dom ne no kwaridi ewo wasetene mu anopai ye bompai ye be bompai de Awurade asu baabi a wo bia nyame ba de Awurade asu baabi a wo bia odofo a wutie anopai de Awurade asu na catch Awurade se Awurade me da wase mpempenso a de me adui anopai me da wase thank God for how far he has brought you. Thank God for what he has done in the past 6 months. Thank God for you being part of this second half of the year. Thank God and bless the Lord. The radius baby I will be out here and cannot pay the radius in the name of Jesus. The radius baby. The radius. Pompai na dana se ano pay so Awurade me da wase. Anope me da wase. Se ode wa dom me na no pay wa mama sorry. Mi shiro di anu nyame ma odi nso. Wa wo ye meja, wa wo ye me di nyina. Onyame no kwafo me da wase anope. Awurade me da wase yo. Ye bompire de radiasi. In the name of Jesus. Ye bompire de radiasi. Baby a onembia ye bompire. O bompire de radiasi se Awurade de akwenya mawo na odewura ofa to so abie ewo afi 2022 yimu koso ana de radiasi anopei. Awurade de July mu Awurade de ngusoreko enne eye de to so asia ewo bosumi July yimu eye nu Awurade adom Awurade adoye Awurade mobrohunu na asu yimu akora yen ahwe yen so boni bia nka yen anopei yen koso amfa sida merade yemfa asida emerade. Thank the Lord for how far he has brought you. Thank the Lord for his goodness and for his faithfulness. Thank the Lord for his mercy. Nyame mobru huna ode hweyen de krayen ye ne yefifu nyina anope ye mompai de radiasi usurity ya aha 97.1 Okuman radio Anidaso Bere na me no yegusurity o bompaye ene eye empire border na ye bompaye dikan ya de Awurade ase pa ne wa ya ma ye nyina fiase utie ya ma wanimbre na bosa mpa yi bidana se ne Awurade ne wa ya ma fiase nyina me da wase
Eradi ohwe saa nneɛma nyinaa yɛn aseda yɛde ma no no yɛn aseda yɛde ma no no ɛbɔ kwan ɛma yɛn no si yɛmfa aseda enwura na bengwa mu yɛmfa aseda bɔ pon kɛse da Eradi ase o yare mpo wo ho tɔɔ saa yare koro na obi yare no ne ho antɔ no o Eradi wokɔ ha bi mu Eradi twitwa gyew Eradi ako ama wo adi ama wo aka ama wo anɔpɛ yɛkɔ so adanase It's a time of thanksgiving to the Lord. We are thanking the Lord. We are blessing the Lord. We are thanking the Lord for all that He has done for us in the name of Jesus. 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 We are blessing the Lord. Yeah, there radiasi. Yeah, because we are there radiasi. Yeah, because we are there radiasi. Ewo Jesus Christo dimu. Ewo Jesus Christo dimu. Ewo Jesus Christo dimu. Bompaye no pay. Ewo Jesus dimu. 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 Bompaye. Ewo Jesus Christo dimu. Bompaye. Ni nyina ne se Awurade me da wase. Ni nyina ne se Awurade me hyewa no nyam. Ni nyina ne se Awurade me ka fo. Ni nyina ne se Awurade me ma odin so. Ni nyina ne se Awurade odin na nshranka. Udin na nshranka. Yada wase. Wahwe yenso. Yada wase so man Ghana. Yada wase se ukwapeman. Yada wase ni awaya maye ni yen fifo de ebusuafo. Yada wase ye ni yen nnamfonom. Yada wase. Erade yada wase. Ni erade de ma wo hyei. Ni erade ma wudi. Ni erade ma wo de nomu ahoden ne nkwa eye na adoma da odi adom ye no yenkoso anda na se wo ho ewo Yesu dimu ye na se ewo ho wo Yesu dimu abusuafo ye to aso abompaye ye re bompaye anopayi nso Bible says ye kesi ni boni ana no kwaro ni yemu na ye mo onu Awurade no na adoma ye pehwe ye hwe no ye ma enye adwuma anopayi ye sere Awurade se onhu ye mobo anope wasore uni ye nyina na erebo pai mpa ye di wa ye rebo de se Awurade bobrohunu eto ye nso Awurade mobrohunu mesra ye Awurade mobrohunu mekasama ye Awurade mobrohunu metwa ye hu nsi Awurade mobrohunu mekata ye nso Awurade mobrohunu eni ema ye Awurade mobrohunu eni ema ye Awurade mobrohunu enkoma ye Awurade mobrohunu eni nkoni ma ye ewo Jesu dim ye bompa ya asre nyame mobrohunu. We are praying, pleading for the mercies of the Lord. We are pleading for God's mercy, that may His mercy, may the mercies of God be with us. May the mercies of God saturate us. May the mercies of God flow over us. Mobruhuni enkata yen mumoyeso. Mobruhuni enkata yen aswodin so. Anopei wa yaswodin bi wan yo seti e wonyame asemi ho. Erade akwenya yimu obompai se yebese san ya adwene na yebesakra repentance. Serade hu mo bono famfu su nyina ncheo as you have repented. It's and say we si dina say we nye biem ye bompaya serade. This morning let us pray, asking the Lord to forgive us, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Erade hu ye mobo na no pay Oma ni mojano enwade yen no fa yemfo so nyina enche yen ewo Jesu dimu bompaye Kotuana bompai ewo Jesu dimu Erade ye bompai da was Yesu Erade
Erade yedawase. Yedawase. Tumia wadom no basa ebroso. Ewo Jesu Christo dimu. Ewo Jesu dimu. Wo Jesu Christo dimu. Wo Jesu Christo dimu. Wo Jesu Christo dimu. Wo Jesu dimu. Ewo Jesu dimu. Koso anabompai. Ye koso abompai. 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 Ye traso abompai. Anopei meno traso abompai. Ye traso abompai asure Erade say. Erade offer to see being you, Yegusuara. Beloved, we are still in the early days of July, and we are still straightening the second half of the year for the glory of the Lord. Yeda so ewo offer to see being in fiase. Eti ye Kosuara bompai rabusumi and offer to see being muse Erade kayen Erade udum yen. Mayehu wope, mayehu wakwan, mayehu niawo hwehwe, niawo pese ye no Erade boyen. Chechen kwan yemfa so de anim kan na yehu wanamon ne yeni wanamon achi na yenye nia wahye yense yenye ne yetumi ayenhyira yetumi atuanamon akokan enti anopai Erade eja ye ho ahyon sa anopai wo bompaye odofo me wo re bompai ewura abosume wo yenim nyina mu wo di kan bompai se Erade July me de makwan me de me hu nyina ahyon sa mesre wadom sre wunhyira sre wo basa sre wadom kyerɛkyerɛ me Erade August kyerɛkyerɛ me Erade September Erade kyerɛkyerɛ me Erade October Erade kyerɛkyerɛ me Erade November Erade kyerɛkyerɛ me Erade December Erade kyerɛkyerɛ me yɛre bompa de offer to so ebien yakoso akɔ Erade anim yɛde kɔ Erade anim yɛde gusori kɔ Erade anim na wotu twam yɛbɔ nsampa yi kakra ene yɛre bɔni mpɔmpɔnso ni nyina se second half yi onyame onni wanim ka no onye wadom ɔma adom medom wo ɔma adom mesue wo ɔma adom emeta wo ɔma na adom emedi wanim kan ɛwɔ Jesu din mu yɛbɔ mpai onyame ma na adom yɛ kɛse ma yɛn wɔ Yesu din mu ɛwɔ Jesu din mu wɔ Jesu din mu Bible say fa wakwan hye Erade nsa na fa wo ho to no so na ono na obeye o kan nyom Psalm 25 verse 14 you know, the secret of the Lord is with them that fear him and he will show them his covenant ye bompaya no pay Erade offer to so ebien yo ye bompaya sre wadom ye bompaya sre wutumi e wo Jesu dim ye bompaya yere bompaya wo Yesu dim yere bompai wo Yesu dim yere bompai anope ye bompai anope wo de bompai say Erade ne wo manim afi abosume wo manim yi abosumi nsie wo manim yi mesre wadom mesre wo nsa mesre wo basa ma wadom ne wo tumi enni nkoni mame ewo Jesu Christo dim Erade onkai wo bompai Erade onkai wo bompai no pay say Erade onkai wo atafo Erade nkai wo onu okan ebem onu a osha ejina no onkai wo na ommoa wo na ewo yen anim yi ommoa yen onima yen onkoso nkoma yen ewo Jesu Christo din mu nia ebe sorry nia ebe ma ne ho so ni nyina nya nia ebe kwa maye enye nia ebe ma ye di nkunim emfa ho se nia wiase economy ene niama ekofa no wo mpaabo ni se nia tibia Erade Erade onko omwa ewo Jesu din mu Erade onko omwa no pay onko omwa na wotwi onko omia busumi onko omwa Erade mwa wo ewo Jesu Christo din mu ewo Jesu din mu ebusuafo ye tuaso abompaye ye bompaye se Erade enyi bibi biara ere maye ntumi hu ne pe no
Awurade yin fi hɔ. Oh Lord, remove any spiritual cataract from my eyes. Awurade enyin katasu biara mfi w'ani so. Awurade onyin katasu biara mfi w'ani so. Ewo Jesu Kristo dim. Awurade yin katasu biara bibi biara efra w'ani na ma hu nyame pɛ no. Anɔpɛ yɛ kɔ Awurade anim wɔ mpaebɔ mu sɛ Awurade anɔpɛ yɛ aba sɛ wobɛyɛ yɛn ho aduru, wobɛsa yɛn yare. Nia akata yɛn ni, nia efra yɛn ni ɛwɔ wo pɛ ho, nia efra yɛn ni ɛwɔ w'anammɔn ho, efra yɛn ni ɛwɔ w'akwan ho, na yɛhu w'akwan ne yɛn fa so no. Anɔpɛ Awurade sa yɛn yare wɔ ho. Anɔpɛ Awurade sa yɛn yare. Enhyira ne onipa a ɔfa Awurade akwan so. Enhyira ne onipa ɔnante Awurade akwan tempɔn so. Enhyira ne onipa a odi Awurade anammɔn akyi. Srɛ Awurade sɛ afa ɛto so bi Awurade ma hu n'anammɔn. Na wɔtwi Awurade ɔma hu n'anammɔn. Busumi Awurade ma hu n'anammɔn. Ɔde bɔ mpae ɛwɔ Yesu din mu. You are praying that the Lord will reveal his ways. What I say Bible say, and to the children of Israel the Lord showed them his heart, but to Moses he revealed his ways. The way of the Lord is the way of empowerment. The way of the Lord is the way of strength and success and victory. Awurade na nakwan obompa Awurade mu weni ewo nakwan ho ewo Yesu din mu. Ye bompaye wo sure Awurade se Awurade na nakwan edi enkyerɛw. Onna nakwan edi enkyerɛw ewo Yesu din mu. In the mighty name of Jesus. May the Lord open up, reveal, take away all cataract, that your eyes will see and see clear. Pray. Erade mahu nipa yiye. May you not see human beings as trees. Erade mahu nipa yiye. Erade mi weni. No mahu ade prekupe. Omu weni. No mahu nia erikoso abusumi mu prekupe. Erade mu weni. No mahu te ofan ye uremu yase prekupe. Na namon biya onu Erade pese wutunu. Watu aso yetu ye bompai ewo Yesu dimu. Abusuafo yetu aso bompai asre Erade se akwensidi biara ɛna nɔpɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Wodi ahode bompai baabi a wo bia wo bompai atwitwa akwensidi biara nyama bi esi kwan nyama bi a emma wo ntumi nkɔ nyama bi a ekotia wo nyama bi a bɛma ne ho so akwensidi biara ɛtwe ne ho na amma wo first half anya anika anye akono no yɛre bompai wɔ Yesu din mu sɛ Awurade yɛ bompai anɔpɛ yi sɛ nea yɛ akwensidi biara wɔ manim nea yɛ akwensidi biara wɔ busumi mu nea yɛ akwensidi biara ɛwɔ ɔfa to so abien mu Awurade mani nyinaa ɛnyɛ ɔkwa Awurade me bompai asrɛ wɔ ahoɔden sɛ wɔ ahoɔden adi ogya ɛne ahoɔden ɛnam ɛnhyew saa akwensidi ne nyinaa wɔ Yesu din mu onyame gya nhyew akwensidi biara baabi biara a yɛde limitation ne hindrance ato no anɔpɛ yi yɛ bompai wɔ Yesu din mu ɛnyɛ ɔkwa saa akwensidi na ɛda hɔ no Awurade ahoɔden ɛne nyame gya ɛnhyew ne nyinaa ma yɛn wɔ Yesu din mu Awurade manigya ɛnhyew ne nyinaa wɔ Yesu din mu. The fire of the Lord consume, the fire of the Lord burn, the fire of the Lord destroy all such limitations, all such hindrances in the name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus. Ewo Jesu demo. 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 Kwaso abompai akwensidi no Erade yin fi hɔ ma yɛn. Erade yin fi hɔ ma yɛn. Ewo Jesu demo. Erade yin fi hɔ ma yɛn. Onyame ahoɔden entwu mfa so wɔ Yesu din mu. Abusuafo yɛtoa so ɛwɔ mpaebɔ mu ara yegusuara wɔ mpaebɔ mu yɛre bɔ mpae anɔpɛ yi sɛ Awurade asɛm a na wɔtwe na yɛhwɛ ɛyɛ asɛm a Awurade ka kyerɛ na afena a asɛm ne bɛn mu yɛre bɔ mpae sɛ ɔfa to so abien
nkɔmhyɛ kasa bɔhyɛ biara Awurade aka awɔ n'asɛm mu ama yɛn ama wo ama yɛn anidaso biara Awurade ɛnam n'asɛm so ama wahu no yɛde bɔ mpaeɛ asɔre Awurade sɛ Awurade ahoɔden mu nti ne nyinaa mmerɛ mu saa ɛwɔ Yesu din mu nea yɛbɛyɛ a ɛbɛma saa bɔhyɛ no atwe asan nea yɛbɛka ɛbɛma saa bɔhyɛ no etu ayera nea yɛbɛka ɛbɛma saa bɔhyɛ no asi ne ti ase ne de empare yɛn wɔ Yesu dim yɛrebɔ mpaeɛ gye Awurade mu ahoɔden abɔ mpaeɛ sɛ biribi biara a ɛsɔre ma nyame bɔhyɛ ɛwɔ ma yɛn ɛdane no saa bere de yɛgyina Yesu dim abɔ mpaeɛ sɛ ɛnyɛ adwuma bio mu da ɛrennyina da Bible say wɔnam kwan ahorow ɛson so bepie akɔ wɔnam kwan baako so na ɛbaeɛ a Awurade bɛma wɔn de mpata buburu etutu aduane akɔ wode bɔ mpaeɛ sɛ nhyiaso biara a ɛkora wo na ɛma wo ntumi nkɔ kan wɔ Awurade mu ɛma wo ntumi nkɔ kan ɛwɔ nea wobɔ pɔw sɛ wobɛyɛ mu no anɔpɛ yi Awurade ahoɔden a yɛde rebɔ mpaeɛ yi ɛmu bu nhyiaso biara mfi wo so ɛwɔ Yesu din mu yɛbɔ mpaeɛ ɛwɔ Yesu din mu. We are praying against anything that fights us, that resists us, that stops us from moving where we want to go, taking the steps and the processes that we want to go through, whatever is fighting our moves. And o pay ubompai, what a bompai, ewo Jesu demo, I refuse to make foundational mistakes in my decision making in this second half of the year. I refuse to make foundational mistakes. I refuse. What the bompai say from subiara ye programme ato ho say memfom adwuma mu nia yahyehyɛ to ato adwuma mu say menye nia yahyehyɛ ato awade mu nia yahyehyɛ ato fie baabi bia oho na wunya wasomdie wunya wunhyira nia ya programu bia say emfa mfom so mmra no ye bompai wo Yesu din mu atetew ni nyina mu ye bompai wo Yesu din mu atwani nyina mu wo Yesu din. Bible say memam ho kwan na mo kyekyere wo asase su aya kyekyere wo soro nea mo be san wa ha no we san wo soro kai se mpaye a yɛrebɔ yi adɔfo bebie na eriti ye nyina ye kan ya no ayɛ no koro na ya ye prayer of agreement yɛrebɔ mpaye se bibi biara ɛyɛ foundational mistake a ɛbɛ kɔso yɛn no anɔpɛ yɛtwam wɔ Yesu din mu yɛtwam ɛwɔ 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 Yesu din mu. In the name of Jesus, yetwamu wo Yesu din mu bompai yetwamu ewo Yesu Kristo din mu yetwamu ewo Yesu din mu in the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Ewo Yesu Kristo din mu ewo Yesu Kristo din mu yetwam bompai yetitu ni nyina mu nia obonefo no hihye biara yetitu ni nyina mu ewo Yesu din mu Your bompai any foundational mistakes be terminated, be cancelled as we pray in the name of Jesus. O bompai ye tuaso bompai edi yemma mufra akɔ Awurade anim wo bompai gya mufra nyina akɔ so aba Awurade anim jadi biara yato egu mufra so anɔpɛ ye fatumi wo Yesu din mu. Second half we yari biara ebe tete mufra yari biara ebe hwi mufra enkwa ye bompa ya no pay gina Yesu din mu e bompa se Awurade yina wasam so mi jai mi me ya hyɛnsa wo bompa ya bo me nyina di mi akon a bompa de wan hye Awurade tumi ni na ahoɔden nsa se bibi biara attack biara ye besoma wo mufra so Awurade me mpare won wo Yesu din mu
yɛkyerɛ Awurade abambɔ Kristo mogya ɛnkata mmɔfra yi so. Kristo mogya ɛnkora mmɔfra yi. Kristo mogya ɛmmɔ mmɔfra yi ho ban. Kristo mogya ɛntɔ mmɔfra yi so. Mmerɛyɛ biara ne yare biara a yɛbɛsoma yɛsrɛ Awurade ahoɔden sɛ ɛnyɛ ɔkwa ɛwɔ Yesu din mu. Kristo mogya ɛmu bu nyarewa biara fapem. Ɛmu bu nyarewa biara fapem ɛwɔ Yesu Kristo din mu. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kosua bompai. Kosua na bompai. Kosua na bompai. Kosua na bompai. Famofre ni nyina hye Awurade nsa. Anope famofre ni nyina kwa Awurade anim. Anope famofre ni nyina ma Awurade. Anope fa wo nyina hye Onyankopɔn tumi ene ne dom ensa. Se Awurade na dom enkura wom. Wo kɔ wɔn ba wɔn adifi wɔn fie ba mu. Awurade nkura wɔn. Wɔre kɔ school ni mu. Nyama bi ekɔ so. Wo ni ani wɔ hɔ na wahu ni ekɔ so. Awurade mmoa mmɔfra yi ho ban, ɔmmɔ mmɔfra yi ho ban. Sɛ wɔbɛkɔ akɔgye obi bibi, sɛ wɔbɛmene bibi, sɛ wɔde bibi bɛka ho ano, na ɛbɛyɛ ɔhaw ama wɔn. Ne nyinaa mu Awurade nye wɔn. Yɛbɔ mpaeɛ de mmɔfra yi ahyɛ Awurade nsa wɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Wɔ Yesu Kristo din mu. Yɛbɔ mpaeɛ ahyɛ Awurade sɛ ɔfɛn to so abien Awurade ma yɛma ahoɔden ɔnye yɛma ɛmfi nyarewa ne honammerɛ mu ɛne biribi biara ɛbɛsɛ wɔn kra ɛbɛtwe wɔn ho afi Awurade nhyira mu. Awurade ahoɔden ɛnyɛ wɔn mfi mu wɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Ɛwɔ Yesu din mu. Fa wo mma no hyɛ Awurade nsa. Fa wɔn kɔ Awurade anim. Sufi Awurade Bible sɛ na Job ade baako ɔyɛ ne bibia no bɔ mpae ma ne ma anɔpɛ yi yɛbɔ mpaeɛ ɛbrɛ yi gu so hwehwɛ sɛ Awurade ma ne pɛ ɛnwie yɛ ɛma yɛn wɔ second half yi mu yi yɛmfa mmɔfra nyinaa nkɔ so nhyɛ Awurade ɛnsa na Awurade ma n'abambɔ ɛntɔ wɔn so. Awurade ma n'abambɔ ɛnso wɔ mu ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Ɛwɔ Yesu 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 din mu. Abusuafo yɛ toa so abɔ mpae sɛ Awurade a ɔda nea hintaw adi. Awurade a ɔda nea hintaw adi. Ɔnda nea hintaw biara wɔ wo wankasa a wɔre bɔ mpae wasetena mu. Awurade na nadi. Awurade ɛma ɛnadi. Awurade ma nea hintaw wɔ wo ho. Oh God, you who reveal secret things, you who does expose what is hidden, you who cause us to discover, you who cause us to know what we have never known. We are praying this morning. Say, Awurade, cause me to know, help me to know the hidden things about my life. Awurade, memi hu nea ehinta wɔ m'atetem. Lord, reveal to me the secret things about my life. Mankasa, man should know yourself. Awurade ma wo hu nea Awurade ma hu paw bi ɛwɔ hɔ bibi wɔ hɔ a yabɔ atiaw. Awurade ma wo hu nea ehintaw no. Awurade yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade ma ɛnadi ɛwɔ Yesu din mu. Nea ehintaw wɔ wo ho a wonim na wobɛkɔ akɔ fam, wobɛkɔ akɔ som, wobɛkɔ akɔ yɛ, wobɛkɔ akɔ ka, wobɛkɔ akɔ tu ho anamɔn na di ɔhaw bɛbrɛw. Nea ehintaw biara no pɛi yɛbɔ mpaeɛ wɔ Yesu din mu. You are praying the simple prayer that Lord reveal all that is hidden. Let them be exposed. Any plot, any plan hidden, let them be exposed. Whether good, whether bad, whatever is hidden, Lord, expose that my life will be ordered, that my life will be directed, that my life will be channeled according to your purpose. In the name of Jesus. Yɛbɔ mpaeɛ wɔ Yesu din mu. Na yɛnam so de bɔ mpaeɛ sɛ ɛsane biara ɛda kwan mu ɛhintaw. Awurade ma sɛ ɛsane ne ho ntamampa. Awurade nna nadi wɔ Yesu. May the Lord expose any trap that which you will just walk in and suffer, that which you just walk in by choice because you never knew. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade ɛnsɛe no na Awurade mpa nea ɛhintaw biara ho ntama ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu.
Ewo Jesu Kristo dimu. Ewo Jesu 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 dimu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wo Jesu Kristo dimu. Wotu aso abompa se Awurade nya mede mensa aka ofa to so abien ma enye ye. Nya mede mensa sumu ma enye ye. Nya mafiase ma enye ye. Nya miguso ma enkoten ma enko yi Awurade ma wunhyira enimachi yere bompa ya soro Awurade na Jabez boss ampa se Awurade hyira me. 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 Na mpa Awurade tie ni sufre. Awurade tie ni sufre. Awurade tie ni sufre. Awurade tie ni sufre. Enti anopa yi ye bompaye. Awurade onkaiwo. Awurade onkaiwo. Awurade onkaiwo. Awurade onkaiwo. Ewo Jesu dimu. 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 Awurade onkaiwo. Awurade onkaiwo. Awurade onkaiwo. Awurade onkaiwo. Ewo Jesu Kristo dimu. Ewo Jesu Kristo dimu. Onyame a oni hwamo da no Awurade onkaiwo no pay obɔ mpa se ne Awurade migusuri ye biara Awurade mihia wo adom mihia wo nhyira bompae ewo Yesu dimu bompae ewo Yesu dimu ewo Jesu Kristo dimu ewo Jesu Kristo dimu ewo Jesu Kristo dimu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ewo Jesu dimu. Awurade kai. Awurade domi. Awurade boayen. Awurade boayen. Ewo Jesu dimu. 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 Koso abompaye. Awurade onkaiwo. Wo Jesu dimu. Awurade nkaiwo koso abompai Awurade onkaiwo afa to so abien omani awode wonsa kan biara enye nhyira omani ade wonsa kan biara enkokan omani ade wonsa kan biara enye nyonyam hye emonu Awurade ewo Yesu Kristo dimu. Awurade ma wadanse sronko. Awurade ma wadanse sronko wo Yesu Kristo dimu. Wo Yesu Kristo dimu. Wo Yesu Kristo dimu. Wo Yesu Kristo dimu. Koso abompa enche yebibuye hamano na yaftumi apeke calls na ya bompa ya bom ebi bibi ho apese nyina ye ne ubomu bo ho mpaya na ye na ya bomu abosa mpaya no se onyame emma ne mobruhunu enkasa mawo na Awurade manadom enye kese wo woso na Awurade mani tumi eni nkuni mawo ewo Yesu dimu. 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 Awurade nkaiwo onhyirawo no mani shira eni nkunim mawo omani shira eni nkunim emawo ewo Yesu dimu. Omani shira enye kese ewo Yesu Kristo dimu. Ewo Yesu Kristo dimu. Ewo Yesu Kristo dimu. Ewo Yesu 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 dimu. Awurade ma woni nkunim. Oma woni nkunim. Yo, oma woni nkunim. Oma woni nkunim. Oma woni nkunim. Oma woni nkunim. Awurade ma woni nkunim wo Yesu dimu. Oma woni nkunim. Nkunim wo Yesu dimu. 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 Wo Yesu dimu.
Wo yesterday mu. Wo yesterday mu. Wo yesterday mu. Erade ma woni nkonim. Oma woni nkonim. Second half you. Second half we erade ma woni nkonim. We are praying into the second half of the year that may the Lord give us victory. Victory as we invite him to lead us. May the Lord grant you victory. Nya wafia se erade ma woni nkonim wom. Na ugusu ye erade ma woni nkonim wom. Nia anhye danko yiye no erade nan no. Ubompa ye jaya she erade nsa. If God is with you, if God is with you, if God is with you, the results is must prove his presence with you. Bompa ye say erade July ya koka December. Ma wadom enim kan mene mabusua mene me ma mene me yere ana mene me kunu ana mene me nua berma mene me nua bia erade kayen bo sampai no na nche bebue kasafiri na to so na ye nyina yakoso abompai na bia opese ye nyina ebompai bia watumi afre na yabosampai no 0551667755 0551667755 eho eni na ofre a ye no bebompai ana 0270191971 obetumi afre na ebisadi bia esese ye nyina yetua so ebo ho mpai no yetumi abo ho mpai enche na yetumi yewie dwumadi no ubetumi afre 0551 667755 and 0270191971 na ya so abompai bibi chi wadwere opasi daye bum abompai wo ho a ubetumi afre erade nka ho ya so agusu wo mpai bo mara okoso asre erade se erade enka ho erade mwa na oni wanim kan omani shira ni wachi oma na bambon ye kesima o oma ne basa enye kesima o ofrefo di kan ba so ntem se wantumi anyina so obetumi afre 0551667755 and 0270191971 na yenkoso emompai erade a otumi adi nyina ye no onkoso eninkoni maye ewo Jesu demo ewo Jesu demo Yama wakwa baba kumai. Eja. Bajo ai bobo ndi. Yi bobo papa. Eradi chira so ni abon pai. O sha yo de shabusu. Ede eradi ase. Yo. Bajo me pa bo mi hia no peise. Makota die bi na die no peto ham. Na kuma su de mi di mi pa bo to oso a. O mutumu ye mam. Iti bi franya mi. Ebua ye. Ina pa bo ye si ye jesi no. Mi panya mi cho. Obo mo dia na injina mi to eno. Ye mam. Na sika bi dia to eno eso. Franya mi. Na me ko shop wo na injina ye. Ya pa bo manyam. Ye bompa erade tumfo yedina wasem so erade uwu mane nyina koyi yede yen papa ehye wonsa engine wakoto se be ya na afiri beko ebesi kwanso ye bompa ese erade wahoden kese enento engine yiso anointing kese ahodento engine yiso yesu boja eka engine erade dia asori wosu bia wahoden nwiri nyina ma ye wo yesu demu erade we speak by your word. Say erade nanu a erade wasem bai no e de yiye bai a wasem enko ma papa na engine erade entumi enye nyese say be ya obenya bibi di akoda no erade hira wo ba adwuma so na adwuma enko yiye e wo Yesu Kristo demu amen. Another caller. Yes, baby. Hello. Bachen Council. Ghana. I'm a province. Ghana, Yamisha. No pen ben yerebo. The thing I'm going to plan and men. Never remain quite. I would do the sunset. So, one one or the end. The Akan never get to the count. Not someone. Let me see me. I'm sure let you queen.
na me hia no pe Mate, ready to for yeda wasio. Emra ye kan gidi abom ene wafna Joanna bompai. Yesre wa doma morning ni menina erade ni empire ye boy say maye hu pe efa to so abien. Yesre sa adom na to Joanna so yesre sa hoden na ma Joanna. Say erade ma wo pe emre mu ma no ewo Jesus Christo din mu. Amen. Yes, Okuma 97.1. Good morning. Good morning. But your friend me aku. Me first year aboasa. Baba mpasho me pese. Mo bompa e mame kunu wona ejuma ne nsika sem. Terade nka ne ho na oma ne sika sem. Enyi na sika nyina ne nsem. Na nso erade ma mejuma yi. Na omo me ne ma so mbai. Yere bompai. Ora Yesu yakoso a peja yenu abia akos ene ne kunu hyewonsa. Erade a wunkunimdi ena ema wo ma enya dance kese. Anopei ma wutumi de wahode ento busuan yi so. Erade yesre wadom. Se osuru muye wo mai so. Na confess to so bi enya dance kese ema yenu abia akos ene ne kunu. Ye jewe erade di se obetumi aya abroso. Enhran kan odin se wa men ya dance ewo Yesu din mu. Amen. Yes, baby, I'll cast a few ding. Oh, you. Oh, here, Nana. You, Namia Sunny count. Your mom pie, baby. Okay. For Yamitum for your bompire, no pay. Ye die yenu aberma ene abusuya ehye wonsa se erade wa dom utumi wo basa edin kunima ma won erade ne eda wo makuma so na wo ma hwe kwan adwuma mu abambo fam ni nyina mu erade nkunim di nkuto ena efi wo ho eba erade mmere musa ewo Jesus Kristo die peja won akire wa no pay na wa ma wa dom akoso akora won na wasiesie won ama wonhyira ne yiye ni adoi edin wachi na esiwonyiye sikamu adwuma mu bibia mu esiwonyiye na de asewanu nyam ewo Yesu din mu. Amen. Aha 97.1. Papa sunje nkan Mpache nkan wonso. Papa mi plano wa bompa ma me ni me ma ni me busia ba pe hia wa Israel na ade aware no abompa ma de aware mu ne pe nyina adom no. Mate yere bompai owura Yesu yekoso ara peja wo ma ehye wonsa wo ma efresi ya na erade enyi nipa na worehwe no wohwe wo erade a waye bi pen na ogusu aye bi na ogusu yensenkyerene sa no pe erade peja ye mama ene ebusuya hye wonsa titru ne ma ne ba pen aware ye bompai emu nhire biara atia emu nhire bia ato baabi emu nhire bia bibi esomu anope ye mpa bo se erade wa hoɔden ne wutumi enhwim nhire biara ento wo mai so ye bompa ye jai ono ne mai na hye wonsa se ma ensi wo yiye mo wasetan ye fe ma nipa hu ono ni adanse se erade wa ko ama won erade di ma won erade kama won na ma wa dom enwie peye won so wo Jesus Kristo dim ni abompa. Amen. Amen. That's it. Yes. But also, okay, when to me and Naso. Yembre Naso. Last caller. Yes, Pacho Kasafi. Pacho Mikasafi Abu. Pacho, good morning. Good morning. Pacho. Me person bompire e fama warrior. Person bompire man promising say dey be amasum da bia na me ni obi ni me da wo sunsun. Ni slawa abo ane bompire. Ye no be bompire we program we para de wa fresh line ya na ya ma federal directives. Why? Ye bompire. Na me tumfo a una mutumi so na wedding kunima mayen erade ye ja wa fina hye wonsa. Yedi umoja kavano so yedi umoja etwa
akwanya biara eba no so ewo naimu ye di umoja esiwa no ni ewura no ede yare ede ohaw ede ebetwena ware ni nhyira kwachi ye twene nyina mu ni ebemwa ye mmerɛ ewo mpampa kwa runtumi mo ye twene nyina mu ni ebetete no ede yare ato no so ye twene nyina mu Awurade ye sɛ umoja enkasama no na wadom ento wafuna yi so na wafuna hu tumi ene wugye ahoden ewo Yesu Kristo di mu amen. After 5 minutes, Pepe, you program no. Now, what fresh for line so na quickly na you go to me. I ready to ourselves free. You. Ebusafo ha na ye dibesi yembre aso etwem kra momfa chance na ye mu phone lines nentam nti ama dodo na ntumi amfre nyame yadoma ye besan ye hia fida ne yasan bompai ochina de ye normal exhortation Eradin kamene ho na omwaye Eradin shira bebre nyame yadoma ochina ye besan ehia biom Eradin kan ho bye bye. Minamasemsu Namie Majenina Makoti Masemno Anye Bibiara Mieo Itisame Ma Fawontu Wanyasani Weni Jesua Na wachemye rajimeni ewo jijeni nukwarimwa omi raji mifamishira kamuwo debiarado memani na beye wondia dada sami mabedi nukra mamia na wayetini ni womeni mwa mikuni mdie beye wondia dada mikuni mdie ya memadia ampa mikuni mdie ya memadia ampa Semiera de mi mame sasua Akropong Radio Nebremimo Inkunimdie Yeme madia Dada Semiera de mi mame sasua Midinkunimdie Nebremimo There's no place I'd rather be. across the world. Akropong Radio 97.1. Fellow Ghanaians, I have Angel 102.9 FM and I feel ATV so any FA. No see abo. This year, Papa be a yenu who grow. Yamamuna and anope. The gospel according to Angel News. And some part above Washa da Abuano Amaye. And no any brass of the Abramu. Yes, Ramada. What the angel are now the assem. A mountain be a Akropong, your crabata back, Dicassi, a theatre so a gun hanging our camera, and the tabling the bro for aquagoangelonline.com.gh, a Honsu be Akai, and summer eba and anopay, they didn't acquitting be NSA, and Red Rayada, or Mampany Etra Mamutay, a free man so echosi Huniveli, Katache Quino, Yenye. Samson o my Ghana ho boya wo yese woko IMF akwaji sika ababo amano ho brano yama pani abedi akire ode Ghana fo bedi ho enkomo a enche kra na MPP ekwa IMF no pani bia tufusa nyese bi o mabon anaso o manya ntutupentra edrum le bia na esefata enti enta wo machi Yabango Masuamu, a deputy ranking member on Education Committee or Parliament to about for say Edina na a church for classroom now one matu at any jinamua. One to an mobi, Yanino Edi Honkomo. And somewhere who na aye owura kwesi kwate kasa Emma Ghana Education Service was one moon to an moboni biara na sabe na yedi ebebenti no
wɔn ne ɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ ate atwan edi ahyia midi ɛde nana boy psa kyɛnkyɛn hene mene Ohima Sachiwa Ahwenepa Akrofi.